Dinde na akua nhirabo ahema manwensem a me bekan ya to ne din se Dabi Aseminti. Dabi Aseminti na se ye dokotu kwadu a na ye jam ho. Dabi Aseminti na obi fom a ye de che. Dabi Aseminti amamran krabata doso otu panyina achia no fa enidie manipa entutu amamre ase. Dabi Aseminti obi fum kuma ye mfom nwa owe France a na wahwe wodie. Dabi Aseminti ene na ayame ochina ebetumi ayewo usum brode a sumukwadu. Dabi Aseminti. Dabi Aseminti o Dabi Aseminti fa asem che jamani nke shima mentwi bokra o atwetan ni atwetanenam. Dabi Aseminti eya akasa onipa ho utu nipa achia no wosoa wo madudu umu nipa yi dachi Aseminti o ababawa abrantewa hwe watade mu ebeya ankabrafom. Dabi Aseminti obi